Yamo kwa Adom TV Badwam Jumade eso de edu so no ya pomode enkomo a hu hia pa se wonso nya bre emayen fi se covid no mpanifo aka se hye aba ti obi anhwe no hu yi titu baby abewura bi anipa no do so bi awokọ abo ho ban wo ho ban ko ade a problem ni akire no so wo ho nti ye de behwe mama anopa ya mo akọ aba pacho bibi abokọ de ye da sepa mo se covid na ba Ai wo ho pa te se de ba ye ne ebia na ne kese ne te se de ba ye ne na so ewo ho okay ti ye ne hu nkomo kakra na afi ye nto so nti ewo ho no hyehyɛ no ete se de ma Ghana ni bia hyehyɛ ne se da pen mu no Ghana Health Service ene na boafo nyina ye their friend no mass campaign. Okay. See nim say a friend is saying enioma mienu ni etimi de boy ho ban. See e bebo panie no. Ana me fa say enioma de boy ho ban e bebo panie no. Na said dia na ye bae na ye ho no na president kasa no ka yenuane a ye di nom ne ade no. No da nchen a na unya covid ne so esese wokọ apomuden ahye na omma wonura ebetimi ama wo ho ato nti nda pen mo ne de mass vaccination. Okay. Nti no ote sa apomuden fo no ebo dewuro a edwuma ye ne da pen nyina. Okay, nti no se no yansan ko opane ni bie ma na se ya wo bi dada ya yen wo ye no kra no ya yen wo kra no yen ne first target. Okay. Na yen so aya wo ba kumienu no eye se obenya ne dodo se de be ya efre no booster no na ma wetime akoso a abo ho ban nti wonwo bi da yesrewa wo mo ba won chen a na wotime na antekura bi a wona mo no wahia wo mo na wama wo mo awo panene bi na wo also awo ba kumienu a wo so wo da kwan no pacho na so ama kwan ama ya wo de friend no eye panel na but e friend no booster e san se wa wo bi dada e na wo bi asan aka ho abo wo ho ban nti no e wo ni nyina bi wo ho ni ayenim ene se de ayede wo say no ye wo 15 years a de kosi mpanimfo so no ankasa no na types bi wo ho no de ayeni sisi a na ye de wo won a wonya ndi 18 years no. Okay, enu de bi ni ho. Enu de bi ni ho. Nti sisi a na eno ne Pfizer no, but sisi a na de a ye woni de eno no 18 years. Wa we de 18 years ekobia. Apemfo nya atime wo. Obia atime wo merewa nkokra. Enyina atime wo. Okay. Nti say sentence bia ye time ko. Even say ebi nya wo kra obetime working in. Say bia abebo booster na bi. Exactly. Say panie ne de ye mpese wo be yare ansa wabo. Okay. Nti no kobo panie no. Say de be ya ebetimi abo ho ban ama yare ne ba wonya bi na se wonya bi mpo a ehun sunsan so no ano brase e wo fom e ma na ma ho etimi so ato wontem na apart from covid vaccine aye bo ho the child health and child health promotion and also ho ensem no ete say enkwada ye hwe won opomu yo medase Ghana Health Service ne na boafo edu April afibia April any May e si ho e de ma vaccination April particular vaccination nti na ye ka covid ho asem ne ho ntotoye no na ye ba May na eno ye child health promotion week broad nkola children under 5 years na no ye hwe omo vaccination no pane na ye de bobo omo no na ewie so ayahwe omunin ene omapomuden ne omunu anidie mu asem so aka nti no second week in May nti this week ye vaccination na next week no na ye de a friend child health promotion week na to aso is a whole month of May but ye highlight na ye second week of May nti no na edu ho no mo a ye bodewro ye hwehwe oba na ye hwe akora ne book road to health book ni mo asa when you said this time no ma me ne akora ne de ni nyina abom exactly into no oba na ye hwe akora no pani a onya mmoye no
na ya bono se ne mre ne dua na ya bono ye wo amia bi so ho no mo a routinely ne bia na ye din se ye nsa be so mo nyina so nti sa mre no ye friend say as a small campaign aha nti ekokoko baby aya na ye din ma ye se de bia ye nsa be so mo so no na yakọ abo mo panie na ahwe mo apomuden ene omo enyini nso se ne etie no ne che friend child health promotion week sa na ya na vaccine bi oho no ma eho ye na eho den wunya abata ne bi complain omo nya de ne time so omo nya ze bibia bi oho de vaccine bia o sa ntu mothers bia nsun bia pacho de bi nti woko baby a de sese ye de bo akora no ye de bebo ne so wa mesi bi so na sese ye de bo na ye de bebo no okay ye ni ma wo fo bi nyinsani a wo program obi free ne ma wo mu nyina fa mo ma da ba kokora so obi hwe ye sabre no so wo sa mindset no and then ko dey me hwe no ofie obi okra wo ofie nti ono kra de saafo no de no mu lusu de no mu de ha kra no me da say vaccine ye ka vaccination a ne botae ne se ebebo akora ne ho ban efiri nyare bi ho for example yenum binum ye hu measles da ye hu de friend whooping cough ye hu bi da esanse amanfo abobo panie na de besi enne na amasa yare no ase ayira ye hu enti no yemsere wa se wonfa wo ba nkwa na kire se wa makwan abeda ne ho se sa yare ni bi etwam afa ne mputam ne mu ha ono no ni bible ne enti no ebechi no echi ne so a obe yare kese ama netimi afiri mu eno ne free vaccine ne so free ho no ma se enim dada we na ye de nkora no ekono ye kwa ye keri nkora no sisi a no Ghana Health Service de nkora ne tintin esusun so aka ho nti esusun wo tintin ne keru ne etime ahwese wunyi no se de ekono saa na sese kwa na ekosa ye beda wase esanse ye nimse maamefo no so mo bo mo ho modin ye se nkora ne beni ye nti se ekoyi a ye bebo abaso ne ada wase na chima bi so ato ewo ho a na ye ne wabɔ nkomo afa ho nti mesra mo mayen fa ye ma ne nko na binyoma ne bi wo ho no mo a ye de ye ni saa hwa a ye nhu agese ebi a ye susu no ana ye susu ne tintin ana ye keri no ana bi bo a ye ne wabɔ nkomo afa ho eno mpo na nchen no ni se nkora no omu ni for example akora di bosu miensa ye expect se best so tnase ana nyoma bi wo ho no ma odi bosu miensa wo beye odi bosu minsia wo beye aha okọ afe ba akono so wo beye sa nyoma ni na ade akora ne kwa etime ne wo bo ho komo ama ninyi no aye pepepe emfa wunsi hey na wo last words na fe yenwie komo okay enti no yesremo awofo abatan ene abatan titru ye na esese ye hwe na nkora na ye de omukọ amaamefo no ne apapafo ni na yesremo mo fa nkora ne nkoma yen na amaamefo ne apapafo no hwefi ho no mampanimfo friends from community leaders opinion leaders as sorry pennyfo na yesremo mo ma yen kwan ne ba mu fie a mo ma yen mo platform no ne fa mo edwuma ye no hu dewuru na ya pomuden so ye ba yesremo mo ma ye be mi aye ni se ye beti ye nim a kiremo na ma ho fade ne ye de na mu wura mu a ne nipa bonfo na adoso ti e bia na wo approach na mi twam nti ahofade ne ye de esem ye uniform na nurse for de wo mo brown ne green no mo hye na eno a mo regular uniform no mo hye de ba adwuma na eno a no mo be hye enche da anye campaign bia sa ya ma mo special attire no branded attire me penaja exactly African vaccination week and child health promotion week as a 2-in-1 show we patch you oh yeah the info see her Mrs. Gifty Ampa na yete no and Ghana Health Service and ofri oba ye ntime so obia wukura ba mama musa we ba no ye from 0 to 5 years sa
do the ne kwa mo edu 1.5 ni 2 years and mo ja kwa mo nya steady 1.5 ni 2 years ni mama nka bibi o vitamin A e kan nyoma na ya ne ye de sonkra ne mu ne bi ye blue e bi ye red e hu hia papa e bonkra no ban fi yare basa ehu nti mesra mo wokọ na oba na di 6 months kona pa choka kire wo mo no mo fa bi nso nenum ya da senti so de mo amate mesra ye fa hu yim ne ye monkra no ho ban firi nyawa wodo bebre a ye hu no ho ye nonom e de mo kọ no mo aduro si ye wo ne pane ye so nenum no a eboa pa ma ye fa san komo no ensi ha na St Andrew Senior High School ye de won mo se mesra wo fo ne abatan admission no koso ba bia wo bia utime de ne ko St Andrews Senior High School a day and a boarding into which made no alcohol better ho Senior High School and the share bia na courses bia no ye bi e was St Andrews Senior High School for 0244696911 0244696911 and 0207891004 now in St Andrews Senior High School penny 4 edi enkomo ene birthday no minya ba ko mamefa enfem emma no nti happy birthday ai ni di na amade oba kama bi adimpo bi hye no ho nti early no happy birthday enkomo nyame hira o nyame nya okese kuzi so be kese wo awudu awuda ne bia nyame hira o nkwa enye tenten ahodene ewo mo chena ye birthday na ne birthday we ne de yekoboa cerebral palsy for na mothers ne breye ntinye late so do de kakra e ba be kan ye ho ye kokosinsia aye krado e de asemidika eto so man hene kwabna santen so aye krado de pense mo ne beba ko so abo afidie ne na ha medin de afia amankwa samaklo